possibilities. Aso na medze rebrɛ hom yi, na ewiaber yi nsɛm a obedzi no mu akotsir bi nye dɛ, kwan besi skuul kyerɛkyerɛnyi panyin a ɔda ano dze ato ɔyɛ mpanyimfo tsitsar mpo aban na ankorankor enyim dɛ wɔnkɔ nkɛyɛ hɔn bɔ osian hɔn skuul dan no nyina atsetsew apansam. Dɛmara na Saltpond Youth Foundation fo hɔn so wɔako woegyina do dɛ sɛ mpontu na kankɔ bɛba ɔyɛ Saltpond na Mfantseman mansin mu a, ɔwɔ dɛ obiara ɔdze noho ɔdze gye mu. Ebusuafo, iyi na nsɛm bi a ɔka ho na enyiaber yi medze robɔsom wɔ dɔnkor kasaabɔ mu, na aseda papa bi wɔ hɔ a yɛdze bɛma NPA, National Petroleum Authority, Ɔse stay back stay safe osiandɛ wo nkwa ho hia papaapa. Dɛmara na yɛdze aseda no bi so yɛdze mama Nesto Ventures. Nesto Ventures dze abɛntsɛmba akataasia dze bɔ mbɔdzen na wo dan mu hɔ ɔnyɛ akɔndɔ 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 na wɔaso efeel guy papaapa. Edwumakuw ebien yi hɔn adawurma na woesuo m'ase ma enyiaber medze dɔnkor kasaabɔ medze brɛ hom. Ɛbɛfam Ketsekeeku Asɔrba Kofi Esuman. Afei yɛngye ber na yɛngye nsɛm no mu nkyerɛkyerɛ mu. Wɔ Easter afedzi da no ndzii wɔ Christ a oewu na ɔasoɛr efi ne nda mu na ndɛ yi ɔroko dze ma ne mba dɛ Ewuradze a onyim dza oye dze ma ne mba. Na ɔnam Easter afedzi da no ntsi, Coastal Television Kwankyerɛfo panyin a ɔda ano na edwumayɛfo no nyinaa bɔ anomɔr kɔr kwan na wɔnye kwan community sukuu no mu mboframba na akyerɛkyerɛfo a wɔwɔ kedzii Easter afedzi da soronko koraa. Na aber a wɔkɔe no, wɔdze ndzɛmba, ntar na mpaboa, egyanom, mekyerɛ anomdze, dɔkɔdɔkɔ ne nyinaa keka ho na.